Ɛnnɛ anɔpa yi, ma memfa nkra wei mfa afidie no so. Wowɔ Adum, wote pavement so, wotɔn adeɛ, wode kyiniiɛ abɛsi so, wode dadeɛ asi pavement so. Yi firi hɔ ansa na mawie program yi. Wowɔ Adum mpɔtam biara, wowɔ pavement so, wode dadeɛ abɛsi pavement so, wode kyiniiɛ abɛsi pavement no so. Mpakyɛw, obiara mfaa hɔ mma wo sɛ fa hɔ yɛ store. Yi dadeɛ no na yi kyiniiɛ no ansa na mapɔn afi Akoma FM ha. Sɛ mepɔn fi Akoma FM ha na meyɛ nkakra nkakra bɛdu Adum hɔ na wo kyiniiɛ no ne wo dadeɛ no gyina hɔ a, ka hu sɛ ɛyɛ scrap. Ɛno nso de sogyafoɔ na ɛbɛyɛ. Ɔmo gyina stand by, ɔmo twɛn me. Eh, woyɛ sogya aban wɔ kurom o. Ɛnyɛ sogya aban na meyɛ. Ɛnyɛ sogya aban na ayɛ. Discipline na mpɛ sɛ mede ba. I see. Nti wɔn nhyɛ no nso na. Sɛ ansa na mɛpɔn no, wowɔ Adum ne ne mpɔtam biara na wode dadeɛ bi asi pavement so anaa wode kyiniiɛ bi asi pavement so anaa woatra pavement no nso aba kwan mu a, mpaakyɛw, di wo ho ni ansa na mawie program no aba Adum hɔ ɛnnɛ anɔpa yi.